dua cash crops ne ade esan eye gold ho edwuma nti na emomu ewiska na nkran ha say no sa no mani hina bi ne ha o ma asase no ntumi and sustain heavy farming na your friend is saying ade bia edi sika ba kese pa no wo ma asase no ntumi sustain enso no mu wiska pa ne ma omu enya won sika no ene say wo hwa asante ma ni mu so no na say omu ni denchirafo ko ntokwa after denchira war no na eyisafo achim they were find it very difficult so umbe serve Ashanti na Ashanti so ntiase say achim etene ho into all these wars no ema your friend say nonkodwa sore ye say Ashanti fo di usu nkunima ye bechichi nipa bebre say nipa no kane no anka wo de kwachichire woman enna de wo hu say abrofo na ready so mbeto nti eno na ema nipa bebre bobu so wo nkran ha ye adonkofo in fact baby wo nkran ha enya se mebodin wo ho ye de adonkofo na chichire na enya fe se mebodin wo Greater Accra ha se enya fe sa ye kokuamu ye beka okay nti adomo no basa na che se nkranfo na aboa wo mu moma ye middlemen the retailers nti no mu enya sika de ntira omu wo osu abankasie mu ha Denmark for dia na wo mu wo Osha Fort eye Dutch for dia na James Fort so eye English for dia nti kro we say no na che say kro ba ko pe no castles ankasie miensa na wo ha nti na adwadie no wo soro na mankranfo ni take advantage a ema omu sunya iska wo ka say akwamufo na omusom enkranfo then omudi omo was there a war yes akwamufo no onsa na no na me ka say kane no wo hwe FK Boa ne history no a na opese o kire say akanfo di kan ba ansa na nkranfo ba na enu ne ehu nkranfo ne pempempempem wo po no so omtete koduo mu a wo mu ba ene ye ka say wo mu say to say nkran which is now it has been proved this anye nokre unsa adisuan de bia ye ko nokre pa wo mu ne say nkranfo ebeto eyifo nkwa wa gwans de obi abeto won ha wo na ho ne fo mu obutu for no I'm told say obutu no eno na nkranfo ahu no Canada in reality na ye ewutu and omo ewutu senya winiba ho no na ha nyina ye omo dia na nkranfo no beto wo nti ombeto wo na kire no anache say akanse no eba no na nkranfo no wa hadada nti definitely no wuntimi wo akwamu de no mu wanya no wase ya nsawom area hoya nti na so omo som nkranfo no to omo som nkranfo ne chei until say na no na me kire mu no ekranhene a ohima no dode akai dode akai enye dede dabi eye dode akai okay sa oba no na the full name ye dede akai bi okay oye obutuni onye nkrani dode akai bi ntinkra obutu fo de wokọ hwasel o muka na akai bi na sa maame no na oye obi a netirimu edine pa unfortunately no ofira konwa so no wuye no ne ba okai ko ebedi no na manfo fi se nko no de obogum ama wo ma memogya ni bia na ewo nimu ne ba shamo so ba na esa enti okai ko imre so na nkranfo no akwaka kira akwamufo say in fact nia nana no de ye no anu odin pa nti se mo betumi a mo mpe kwan bia mo befa so a mo betem ho na kwamufo no bisa say den na mba ye be ye de ate so eto na afi bia mutua ede ma ho no mamuntua nti e ba ne sa ye beka se ye betu ahyemo so ye ba ye nko ne ye di nkuguo na monya mo fa ahodie na ohene no so obewu so be de ye de emfa ho na ne ma ekono kura ba ntam no ene say na akwamufo ewo odihye bi efe no dai a wo ba bedi akonwa na ye say na nkranfo no so omu hu akanfo na ye ntwa atwatia na ne yesere won nti omu hu say
wɔyɛ obi oba bedi akonwa no no sɛ omo yɛ na ade a ɛbɛyɛ ne ya wɔn ne ukai koyɛ yanka enye ade a ɛsɛ yɛ mfaso bi edi so wasere no ama ne nkɔ ne baabi na sɛ wode no to hɔ na wuyi ade no na wutwa ne kama na bɛda ne te sɛ nnɛ ɛdeɛ ne bi ɛna omo ma ekuro no wuye ɛna ɔkɔe nti ɛbaa ne saa no na abrante ni suro so obeyi ɛma nkrofo hu efisɛ ehu na yɛ mani ni akonwa na yɛ huhuhu ɛwɔ nkra ɛyi akwamu hɔ nti dako ɛna wɔn kɔɔ no hɔ we de man to man de fɛre bia ɛni yɛpɛsɛ ehu sɛ sekan aka mpɛn na ebi nkam nti wɔn yɛ inspection no na kyɛ sɛ sekan aka no nti ntumi amfa na ni akonwa no ɛma onua ansa sasraku ɛna yɛde ne bɛdi akonwa no nti na di abufuo kɛseɛ aba akwamufuo no mu na ansa sasraku no so nyɛ sɛ obɛdi akonwa na ɛyɛ ne desa ɔyɛ ne nua ɛna ɔde ne ba nkran ha so ɔsrɛ wɔ mu a baabi bia wɔ mu yi bɔtɔ no skin baabi adi egu no ɔmo mfa na adeɛ ɛnhyɛ hɔ ɛma no na ɔmo nsan fa ne mmra akwamu saa bɛyɛ 20 times nkranfoɔ no ɛntumi na ɔsɛ ne sɛ ntɔkwa ɛne ɛbɛko nti saa mmerɛ no na akwamu no gyina wɔn nan so fi sɛ sasasraku ɛyɛ bɛrima sɛ sasasraku na ɔde kɔmfo anɔkye wɔ sɛ tutu ɛne latefoɔ mɛma hanan ɛdi firi akwamu ha ɛkɔ nkayi kumase ma asantefoɔ tumi ɛne dɔmafoɔ ko di nkonim na ɔmo san ne denkyira ɛdi nkonim tina sasasraku yɛ bɛrima paa ɔnte sɛ ɔmo ɛdi n'anim no nti na kyerɛ sɛ wawe ataa so sɛ kwan bia so ne nkranfoɔ ɛbɛko ɛna yɛn nso yɛdi kan ka sɛ nkranfoɔ no nyɛ ready kora so mbɛko ama ɔhene mfi so ɔhene no ɛtiri mu ɔdene nti ɛno na nkran wɔ mu general ɛyɛ Nina Lai ɔka kyerɛ nkranfoɔ no nyinaa sɛ etuo no yɛde kɔkɔ no obi anhwɛ yɛ no amfa bulletin hyehyɛ nti no na sɛ ɔmbɛdi nkuguo ɛno na ɛbo ama nkranfoɔ no afei wɔn ba bɛhyɛ akwamufoɔ ase akwamufoɔ no ɛhyɛ ase sɛ wɔn taataa wɔn na wɔhene ɛfɛ na ahyɛmo ɛde ɛdɔm no bi ɛde koko pie ane hɔ ne brɔfo yɛ kan grand little purpose ɛde. Ɛgya 1733 BBC nkranfoɔ ne akwamufoɔ mu wobɛtumi abɔ mu bibi kɛseɛ paa esiɛ ohun sɛ da biara no akwamufoɔ nya ɛyi no upper hand no na fɛ de ɔmo atu ɔmo ani si nkranfoɔ so na ɔmo abɛbiri mu da biara no ɔmo abɛbiri nkranfoɔ so ɔmo na ne wɔyɛ one na wunya opportunity enti sɛ wadi nkonim atena ba bia afɛ de da biara na nneɛma ne ba sa na nya bibia wɔn hu sɛ akwamufoɔ nya upper hand no a na ɔmo di nkranfoɔ no so no na ɔmo adwene yɛ wɔn sɛ ɛbɛ ne sika mu o ahodie mu o mpuntuo deɛ yɛ na nka sɛ ɛyɛ wɔn mu akwamufoɔ sɛ ne wɔn hwɛ wɔn mu nuanom asantefoɔ no wɔn sɛ asantefoɔ ɛbɛdi denkyirafoɔ so no bibia mu no na wɔn na ɛwɔ soro meka in the hinterland forest zone yɛ ka asante ne kyɛ sɛ wɔn ti wɔ biara so ɛno na akwamu ɛpɛ the same thing ayɛ na fɛ wɔn twɛ wɔn ani hwɛ nkraha na wɔn ahu sɛ because of slave trade no yɛkyekyɛ nkoa na yɛmfa wɔn nkɔ akwamu kwa nim hɔ yɛde ba nkran mpoano hama ɛna yɛba bɛtɔn nti na kyɛ sɛ dwadie no benefit nkranfoɔ no paa sɛnea maka sɛ ɔhyɛ fort wɔ ha James Fort wɔ ha Christiansborg ɛwɔ ha sɛ na hɔhoɔ ba na nkranfoɔ nya sika bebree na ɛyɛ akwamufoɔ ya enti na sɛ ɔmbɛtu hyɛ wɔn so ɔmbɛko na ɔmo abo wɔn for no apparent reason sɛnea buroni ɛbɛka no na ɛno na nkranfoɔ nso ehu nyansa na nkranfoɔ no from time immemorial ɔmo namfofoɔ paa ne akyemfoɔ in fact ɔmo dwa asantefoɔ line ɔmo bɛfa akyemfoɔ namfoɔ ɛne ɔmo nuanom obutu foɔ no ɛna agona foɔ ɛne akwapem nti akwapem agona obutu ɛne akyem ɛne nkran nti enum wei ɛna ka bɔ mu na ɛsɛ 1733 ɛko kɛseɛ paa ɔmo ko de akwamufoɔ akyi kan fam
ema won sase no nkrafo fafa ne aka na achemfo abefa nsa wo me nyam no wasere kane na ye in fact achemfo asase ne de ne kase ni nyina no na nka yakwamufo de a no mo ana pepere wo ho 1733 na so mu di suro ne wo haw ene enimia edi twa fraw no mo kɔ babia yentumi enchesi won biem yansa won biem na ntina kwamufie wo kɔ hɔ se wutwa fraw no nti wo bohu se bedru mabia besua ade bi senchi kuro ne etu di senchi na na ye wa do mi bridge no before se besi bridge no na ye frɛ no senchi ho ye senchi ne ye cross ferry nti din ne ye se wo hwɛ na nsuo ne ba me ne wasan wachi omu bre pansa no mu twa nsuo no omu su koduru ho no no mu ko hu enkrofobia sabi omu ye inferior kaka guanfo no nkonyafo yi na so omu pam wo mu no mo fa won asase na nkonyafo guanfo ne ko achirichiri nti 1733 no ana ma akwamulu su wo mu bibia na nkankra ha omu na ediso ekwansa wo mu ne achire nyina eye wo mu edia ana omu ye ma ya say eyi befa won asase nkranfo nya won fa ahudie na nkrade na omu suro so mbakọ interior nti asase no e ma akwa achemfo ede won sa toto so eja wo ka wo se nkran waka se nya no krese yehu se wo ba a wo te shema so mfantifo be ka shema wo ba aso omu do so na ka se omu do so se nkran se sa nya no kra. What is the truth? The truth no and say omudin ne gaga eye ant black ant black ant just an krane tuntum bia wo ma ha adwene pa unse mono munim ahia ne tetem nti munim no ma bebre na ye mono ya kokoko asepen no wo behu se wo kwa krane tuntum bi no mo spread wanyina na panina wudi na taka chese dwan kwa wow ya umbe bia go umbe fro wanyina that day wa wukura na ka won so ye ko inside body inside pa nti na nkranfo na pa kire se we as terrible as those black ants no nti wo mu de na omu fro omu ho gaga na emfantefo na omu ye servants to Portuguese for what we say Portuguese for BC Elmina Castle 1482-83 ho nti no mo ne mfantefo na ebo to mo de no ma ba ha eba beton samre na brofo bia ma ha Portuguese for nko ana ewa ha to mo ba beton no mo bisa ahafo no so that should tell you say nkranfo no mo ameto no mo wa hadada ebisa wo mo ani wo mo edidwa wo mo nyina esoma brofo no say mudin the same ana wo ka say gaga no mzana gaga de ne aboa be ne fe no gaga na no na yo mo kire won say te se sa aboa won say no mo say nkran no mo say antimfantifo no from nkran for na your friend say Portuguese for no de o mo repeating nkran na English for na kire o be di ye nyina so no na nkran no o mo ehunu kom ye no Accra omo na Accra eno na ya Accra na eba be ya Accra ne de ye ya o se utie BBC a omo ka Accra omo ka na Accra omo ka Accra say English for na yes so omo ka na Accra Ghana nkran na baba Accra ena ma abaya Accra na ye yifo na twifo no sa santifo bibia no so omo assimilate omo ya ne sa ne omo betumi onsa asantini bia no betumi aka Accra so ka Accra okwa Accra eja uri e di komo afa dode akai ho na